Yes, and I'll bet me Grandmaster no kakra amami. Se kasa obi a Grandmaster, the person chance say. Sunsuma de bien hwa onim. Te se habanru. Obi wabodam, obi yele twere. Obi opa wo. Yade ahodo bia no. Onim na duru. De tosu bio. Yeso bi a Grandmaster. E wo se enkonya. Ade ye enkonya bia no. Otumi hu ase nyina. Enti Grandmaster no asia no otumi eche spirit. Ama spirit intimi si obi so. Na se nipa na Grandmaster. Otumi first spirit man si obi so. A dance e bibia de wona se Grandmaster. Obi a asofo ba na so. Mo ya de nipa hu sampa. Sisam ka sei ba kokora koyi ndisa mu nyina mu hu no. Ya mi ntwa nkontompu. Sa. Chese nipa na dai e Grandmaster. Asofo nyina e ba na so. Ya che no kwampa enya kwambone a ebirim di nipa mogya ne ade yeden ade ye no ya che no kwampa so fa so ade herbs ene moa a nyankopon abo ene ade saade no ti Grandmaster ne kon ase pa ene saade no wonim akomu bibia ade bia fa nkonyam a wonim fa haba mu wonim anansa akonansa ne nkyerase ansa ka so okakomu asma utu so woka asampa na eden a kyerɛw na kyerɛ nipa no Grandmaster Nana mdase wachechire muye nana sisi ehwe TV so a yehu asofo yi a wo mu hwehwehwehwe musika wo mu chante na sika ibego nana no kure obetimi akire mu kakra enya no kure mimi obini osof konfo na yo chi na meka sasem enya no kure Ibrahim tese na minister bi kase wo ma ye fen sei mure fin bakro MPP ni oba bi na ka sasem no so wo ma scan nyina no ese bra bank scan mo yeden is never true obi aka kira se scan yi ne free bank anya no kure ntafua nkonya a Yesu Kristo nyina ya saade ni bi na saade na nipa ni nyedai enti ba saade no wo se akonfo kan no kan kure de kire wo mu na akonfo mba TV so ina de nyina ba saade no mo ya amrobes wo mo amro asofo be saade nyina na akonfo saade nyina amrobes Mpachi mamfa Bible kasem kakra mfa nchiro. Yo nana yetie. Mpachi menka. Nana kan. So kinka Hosea chapter 6 verse 9. Ose na asofo asafukuo no te se okamkafo asafufo a wote nipa. Wodi ewu okwan mu. Wodi lekọ sekim no na abusudie na woyo mahu ahwede Israel fie eho na Efrem bo adwaman Israel hu agufin ose asofasafukuo no asofu ni nyina asafukuo no etise komkwafo asafufo mo yemtenipa yakasa obi yokomkwafo a am robber ose sana asofukuo no tie omi am robbers do mo ye nyina mfiri nyankopon eye business eno mo ye nyamsum ye odo kuru ye ni nyuma pa ma ma tumpon nyankopon tia so den padin sesi metuma akoteshi be say 11 nyame tia so dem nana mamba akona yenko yenim me hia ba akopa na mama ba akope yemie Yeremia tachu yo nana yenko yo ubie Yeremia chapter 7 verse 4 Yeremia etinso nchimnan o se mo mfa mo ho onto atroso semse ewrada solfie ni tienie mo mfa mo ho onto atrosem so se ewrade asolfie ni o se asolfie no e ya trosem o se nya no kure ewrade asolfie ne kana o se enya no kure hwe yamfa ho anto sa atrosem so e ya trosem Inti Adam baba se yemfa Bible nyem pesepesem no nda bo hu sane a mesimi ya Grandmaster bo hu sane yeden misitie inti nyame ntia so dem metuma mukotesi bebre nyame ntia so dem o sa so dan ya kase yakopon fie yakorade fie yakofie no o se e ya tosam hwane yamfa ye ho anto so inti mi ucham tikoto aso dem e behura sa abatam so absun fie ase nana ye dase na am se sika hwemu no enye asofo no nko na eyiwu akonfo no bebe na so yibiu nana na eno so e Some catch say, Sir, so from yes, idea, and I confirm in I had a crop.
omi amrobes wo munim sa asema me ka me comfort asema me kan eye no kore because me so ye grandmaster sa no mani nyina se o ye dai wuhu ya o kira metuma e bi a kire comfort se me ye dai me ye kura ba aya na ye me ya se obesai obi adwuma on na adwuma o ye dai odididi no se we kafra wajimi na se obi so wa yisika opakiska entifa 10,000 fabaji bia 100 million now the bema no esewa e wo se wo ma sankofo na buwo mu nyina no wo mba tv so beka na ya no so musuro wuntimi hu se me ka sem bia kiro a me mmɔ nipa krodin sofo baby ade bi oye abrantie bi na sofo bi ba menche ha me ntwa kontompo da sofo bi ba menche ababu kromdin so mo se omo bo sankofo no a wo nkodwom ska so omo bo ma omo tumi dwane ekosa sofo no edem nkonya eyade a eye nimdie nkonya ye nimdie but nkonya nya bene ye wo bene na ye wo nkonya ntita konfo pa no wo ye nkonya no mo frɛ ntafoa nti se wo ye nkonya obi oyi nkonya no omo mpe wasem mpe bi otumi sayade eni ade otumi bua nipa se bia nkwa brochire otumi otoade ye nto a ose nyankopɔ de ahaba ya ade ema yetumi yedan eto eni ade na nkonya de eye nimdie nipa ne create enya spirit obi aka chosa spirit ne create nkonya ganze zamse oboa okay John chapter 4 verse 48 Yohane 3:9 nchimedua na nwotwe Yesu Kristo say semanya nsankyere ne manyi nkonya ankyere wa wonyimi ni wo nyina aka sankofo no wo nyina aka ho minsuro because me no minim se nkonya eye nimdie enya bene enso asofo no ka onu hunhuna nipa asofo akonfo no bi de hunhuna nipa ba ensese basa ebredu se akonfo ka no kore se wo hwe magical friend say abrofo no ya wo ya wie kora no asai dan a kire kwanfa so a oye no ni entu sa no me nyina ngu ni enkom akompa yemfa aduro mfa nsa yade yemmo nipa efise obi ahu nyankopon da nti se wo de haban ebuo nipa bi obi pa awo haban a nyankopon boy spiritness wo so obakia sa haban no wo de ama nipa nsa ma nyankopon tumi ntotuma adan awo owo pe ne nyankopon nim nyu adan adadi no wo so anya bosum na ehwe no obi aka kyense bosum hwe yade a ka kyense me comfort me say wa bon bosum hwe yade bosum maba bosum nipa nyankopon ko an na maba nyankopon ko an hwe yade esa haba no a nyankopon ye no sunsunu be kire ye ma odi sa yade ko ye no enya bosum ne bo ye eye nyankopon ne bo sa haba na odi wuni dia ma sunsum no na wa be kire mu akofa ma nkunudi aba nkunudi aba nyankopon ne ye nkonya a komfo ne ye asofo ne ye eye nimdie enya bene na wa obi se first kabajiska na wo daju odasumie so na daju no bekako akoma friend say ne bekọ anyi masem de twato mo sa mtikwan ne npe fin kramba me chen no mba me chen na se npe bi ebuo mo o sa de no oba ne mo de tubanim nam so pani meka ne kura kirewo sa de no anya ne kuro anya ne kure ehwa me ye bi yedan e de kirewo mo pani min twa kontompo nipa ne kono o man 5 million o de chem keke o se na me kwakwachi obi wo asen nipa kronkron no na nsem no kohie ma me ka chense on sa da na dia o ye na enye sa de na mo ye mu nya yo mu gu akonfo anim ase yedro fa haba fa sa yade o mo koche sa konfo na kana sem na nipa fe no pa che o ma no a sem sire no onya ya chiri dan sem ko wo makora bi atrese oba hobi nti mesre se sa de no akonfo no ye nyina e nimdie enya bre so bene na sun konya